The tennis and ana nana abontamini nana akomia sachitu ampa motoso mienu owu a friends Kwame Kusi edna bepiem Kumase appeal court na the tennis opani HSA bia wabɔ ne prebu a to pesaja ono so ne man na busua abɔ mo sesin no yira esi osi ahemfie nti oje ma santehene na chiame mienu nana ditwum ene nana ntwi omu nyina kopiem abontam ne yira ikan a amaka na abusan the tennis nana akom ene na nkobia ewo ha enye omo eno mba biri nkoma nana orama ma mo akwaba ejoso ebu nana orama obi ana enne ne first time a obi hwe orama ebu ade na de abepie mo court he beda wetiefo ase ne wahwefo nyina ase omo joso nana ye bone kra mpanifo si kurem owura Kwame Kusi a ote abontem na santehene yi ne brempon na ope baabi kakra wode beye na hemfie oni kro ni nyina atena ase kro ni nyina adwen ko bankrum se bia ha se ne emfanye ya hemfie eye tetetete kane baabi a ne di agro ye boy ball kakra nti na owura Kwame Kusi nso so wo ne sesen kakra wo park na chi mienu bi wo honom nti mi wura frɛ no eba fie anu kwa mi wura mfa na mafie ko ne na so se baabi a wote no obesere no obefem e de esi na hemfie no na emom onja na saa obema na saa se mienu na nka wa han dan amanafe na odi a prepare se odi besi saa edan no amnetu akwaye den akotenem yetitimu a di hu yan se papa ya ba samaye Kwame Kusi abe samaye de aba court santehene eti kroni ene dia osuma na chiame mienu so momra no mne owura ne mekasa enumpo edikan no omo frɛ ne ma ne ba hemfie ene ne kasa e ma ne tiase e menhia fikesiem e ma ne tiase nti miwura santehene betu kwan no memenda no ena omo yese nkom beba na ba bi kura miwura ka so be yi ama no no ma ba beji ama no e ho no mo yinya nkrato se yemfa nkwadwoada edwoada no yekọ eni o papa no Kwame Kusi ne achiame ne bai no mo nyina atena ase miwura de to nanim se sei no mama ba santehene na etu omo so momra na court asem no nkoyim na fie na ba bia ne de hye no ana ne brempon ne ka se oyi ama no onje no fa nkobọ ne sesen na ode kobọ no owura Kwame Kusi hwe yanim ka kire yi prince onkoyi court no asem no enne nkoyi ne kina nti se hu ha no pa ya na Kwame Kusi same obesama yen na santehene frɛ na wo se won de won pɛ de ogina no ogina court ha no bekɔ no ena no pɛ me ne makwamu hene yɛre aba bepie mu ha nti hu ye wa ha na ɛyɛ bɔne kura Kwame Kusi na de yaba ti eba ne aba bitie de court nso ebeka nana enim se court asem de nkanye ye asem ye mranimfo na so adarma bo ntimu kakra court asem ye be wadarma ebu enim se court de pepepe yo ani nyina ye hwehwe mudi se beboa be ma bibia to din asantimam ha santehene dia santehene enum asem emfa ni agoro santehene tumi no emfa ni agoro intimi nim baabi a wakonya ne tumi afiri a enti oba bi gina court ha ene dua yi na ye de yiwura ne yesom no ono ne yedan no yempese bebu court na nimtie enti no enti na court no to ne nsafre yen yaba yebetie de court no beka ye de yiwura ne yetwen no watu kwan ene misenya me ya adom no de yibeduru a ono nanum asem ene yebegina so ne hu baabi a atentene ne bekwa kwakuwi enti ubisa bibi kakra bi fa emranim hu a de metimi akirem akwakuduru ani bebra me no ka se de me se lawyer edigina mu ma na akomia sachi me se owura courtroom ti odama me se mbrepi de na beka twa to de ma mabuna wo abontem omo ewo asantima mu Ghana fo a omani di yira akomia sachi tutu ampam achi kakra meka ma wiase nyina atene se yira santehene na yi ne brempon hene ena oyi no so no ka kire se me de hye kɔ na abontem asomdwie nkoso emra abontem na abontem fa ne ntoma enye den infra enu na akomia ba yi oba tampa
wafrɛ mmaburu ne mpanifo okro mu nyinaa no bibia woyɛ bia ɔno mu nyinaa adwene bom ɔno mu nyinaa so dae pa bom sɛ ne bɛyɛ a ɔno ne tirim pɔ na ɔde ba abɔntɛm no ɛbɛbam mɛsrɛ abɔntɛm man sɛ akoma pa papa ne kuta no ɔmɛmfa pepa ɛne mpaebɔ ɛntae n'akyi na bibia ɛwɔ ne tirim a papa no ɛmmra abɔntɛm de mɛsrɛ ewiase nyinaa no na orama yenim sɛ yɛkɔkɔ tumi adin a yewie nso abedi nkɔmɔ na de court kan ye ne sɛ de obesi ade nsɛm na kwa akosi bia no ɛno nso abɛma yahwefo nso hu emu ntimu yɛbɛde wase pi court case ɛyɛ nana akomia sɛ chitutu ampam santehene brempɔn ɔyɛ abɔntam hene ɛne owura kwam kusi ana eba court na ebiti sɛ de court ɛde nsɛm no ɛba akɔto na nananom wɔ ha nananom na gya nsɛm no ɛyɛ ɔmasɛm ti yɛbɛbusa wɔn na ɔma twitwi mu ɛde akyɛ nana yɛkɔ yɛ di kan di nkɔmɔ yɛwie nsɛm no sɛ pa na lawyer ka kyerɛ na yɛwɔ kɔtwo mu sɛ na ɛfa waso aroma mɛda wase biem na akyia wetiefo a ɔmohwɛ wɔ wiase baabi a ɛnɛ yɛkɔɔyɛ no the court ne san ka yɛ ne sɛ nkrataa a ɛwɔ sɛ bɛtɔ n'anim a obɛgyina so de adi asɛm no still a mɛtɔ n'anim nti wɔ sɛ ɔsan tu asɛm no ɛsan de hyɛ ɛda foforɔ nti no ntimi amena nyina so ɛnni asɛm no nti wɔde ato judges lawyers ne mmienu sɛ ɔmonye follow up kɔpem sɛ baba bɛtɔ n'anim no ho kwan bɛfa so a ɔbɛstart ɛdi case no nti ɛnɛ nso asan tu ahyɛ da ɛde akɔ akɔhyɛ 12 August na meyɛ adom a na wɔtwe mmienu sɛ nnɛ yɛsan mmra yɛsan ɛni hɔ deɛ na ebi a ne nsa aka krataa no wɔtumi agyina so ɛdi asɛm no nti wobisa me a na kakra ɛde si wɔ court no ana yɛwura court no na wonim sɛ BBC bɛkɔ so anaasɛ na wosu sɛ bia na deɛ bɛwi asɛm no kra na te sɛ anka na atimi ato na adwuma so ɛnɛ deɛ na wonim sɛ yɛkɔ na nka judge ne na ma yɛn final verdict but nkosi saa te sɛ deɛ yɛ nyinaa yɛtee no nti yɛbɔ mpaeɛ sɛ na wɔtwe mmienu sɛ ne deɛ yɛbɛduru a nyame nyɛ yɛadom na ɛmɛtɔ n'anim no ntimi di case no na asomdwie mmra abɔntɛm na krakra mu owura kwam kusi mu ne ntam ate sɛn upon so de ma ba court nyina ati mu ne ntam te sɛ oh yɛne ne ni basabasa bia ɔkyia yɛne ne di nkɔmɔ ɔyɛ panyini mpo ɔyɛ mpanifo a mo abɔntɛm hɔ bi nti yɛne ne tete bɔne bia on de so ɔse wɔ pɛpɛpɛpɛ ɛna ɔde aba asɛm ni bia nti yɛbɔ mpaeɛ sɛ nyame so bɛyɛ adom na pɛpɛpɛ nti no yɛtwɛn na court no no so bɛka no ne yɛso so yɛ de ayɛ dɛn yɛdi so ama court no nti bisa me de metimi aka afa ho okay ɛnyɛ na sisi ade yɛmfa mpem ha na yɛnyina yɛndi akyi kosi 12 August no na de bepia film bia na yɛahye ahwɛfo bɔ sɛ mema mo so nsa aka sɛ de court ebisi atena na na akomya sachi tutu ampama ne owura kwam kusi asɛm ne so eso ya da wase bebree